yo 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 nyami shakwa ganama nyami shakwa nyami shama nyami shama nyami shama kankanama nyami shama nyami shama enkanka ganama ene Ghana tiofo nyina wachire ne bencha ya mutie yen sabre wonyinsan ne awo so yema yenyina ye ho akwaba se nenso kwasiada kama nyame aye edru kwasiada 8 pm say amaniji bebre fisa ha ne yeba bedi nkomo na yahwe yenyinsan bremu ene yawo mu ene ye mmofra ne ntitie mu so omo benyini no abeye mpanimpa midi afia mankwa atamaklo memu akwaba na mada DJ wana se papa sa wode dwuma ede etu a wosen so agege ya baba ma no wotwe abo nyinsan ne awo kwasiada anwumre bia 8 pm ya de bro wa Adom 106.3 FM adwuma kuo bi wa madaroma eno mbo ya chidom na bribia ya de ebro feco spray starch Eileen mother care sasso mosquito coil any spray wa mo ene boy ya chidom na yetumide nyinsan ene awo dwumadie ebro nyinsan ne awo eba Adom 106.3 FM sono enya afe November busumi no da neto so aduonu ensia 26 November ene nya 1 year enti as part of 1 year anniversary no yesi ye pese ye che ya dofo ye tiofo papa bi ya motie ye ya free sabra na ba pimnei ye che moade na se de wuni mo no kwasi broni e kasa o se ayi terms and conditions apply na say ansa na obenya achede no ye bebusa wonsemfo ahodo bi efanyi nsani a wo ho nko a ye ni nipa wo ye producers ne ye sponsors ne topics a ye di ho nkomo mpanifo ye ne won mo aba na say ye busa ho nkomo questions o pass ya he wona akro no achede untime nso akora ji so so akwabra ni di wachi na wabefa de akogya wo fie nti ene ye start ye ti ene topic ne de skin conditions in children and kwada ya na skin nyoma bi gugu amo basa ne no ne topic ayedi nti ebie yem phone lines no a ne yabusa questions so pese wo answer ye questions no a yebusa no a fine ba wo so wo question bi wo skin conditions in children no out me ba your questions na yebusa no so pese o pass ya na wo answer bia eno so akwanya no e wo ho dwumadi a yedie wo Adom 106.3 FM no o call Cape 93.3 wo Cape Coast a won so afa ya waje apete wo call OFM oboase 107.7 a won so aje atomu a wo mo apete fasida Emma na say ai nana bedi de ono na da romanti wo hwe yen live e wo Facebook na wadwen kire bibia wo pese ohunu bia no fagu ho na said ye mekan terms and condition apply no 60 seconds ofra ye wa Adom wa ha nti ebusa question na so unimu a wo se yanto aso sere be ya aha nti sa ye wie a ene next week ye wie a ye be ye yiyi wo mu a edidi mu ekan no ti akandifo no ni a pedit mo apaha mo abeje mo abaso body we simple kra nti muntie ye yo de bia ye ne ho asem an ye bisa ne se wan yokra ne de ye be kan na question ni bia kwa kopiem unim so ho ti de ye ka bia muntie me sure se munyina ma ye krado anwumre ye doctor Hilda boy ye ne na aya from day one abepem ne o ye pediatrician wo kolebu aban ayare sabia ono de nkwada doctor nti enne ya kan say skin conditions in children de there's a ton le mu anu no na je say doctor ebeboa ye na ye ne no edi enkomo afa sa enuoma yi ehun ti ehun komo ne ye bedie no by 8:40 hono ye be bien phone lines no na aha enne no kore bi beba ni mu because of ye question and answers no from a question nti ye be bien phone lines no intel now so anya kwan na wafre ebi maboafo Dr. Shine and Adam Tobia Mabna Duha Mankwan so eboa Dr. Hilda boy so ka ho a yankasa yem boss so Abdullah Awoo so eboa general manager otaye chi 24/7 just yam fama osi yenye ni sei ene yedidi mu adru ha Dr. Nyumrei yem akwaba ya efia na ya no anka hwe ya efia na bibia boko de efia mebu bibia boko na mi Adom efia newborn jaundice awareness we dey credit unto am jai ya mi shirawo
se odi nkura ne de wayɛ sɛ wobɛboa wɔ mu ba ma men kan kyerɛ yɛtiefo sɛ Nyinsen ne awɔ yɛ ka so wobɛwo afa ho afa wo ba Nyinsen ne awɔ no agye so wɔ fie wobɛwo afa ho afa wo ba ya na ayi bi adjective bi etare ho agye so watie so wantie ya bɛde wanya apɔ no a yɛde ma mo ha no nti ɛno no na Nyinsen ne awɔ nso yɛ dwumadie bi a ɛyɛ Adom FM yen social corporate social responsibility yen so yɛfam de ɛbɛbɔ dawuro ɛde asi maternal death abaten kwa wo yeso ai ma ana abofra ne ma yebesi ano and so far so good ɛba ye ne de feedback a yenya no ne nyina positive obi wo hɔ a na yɛ sɛ wotimu sɛ nima bi a yɛ kan na wonim ho hwe but since ɛba ye 1 year mu ni no aboa to nso yɛ tie ɛna no first time a unye lose kura koso ane tie ne wo homa mo dog anywhere wo see any common for skin conditions wo enkura ho ye ka skin condition ben ya nyame so abo skin na mayen dada na ya na condition bi ba ho nsa we nipa honam skin no niama bebre betumi atochima wo ho enti no ehu hia nso se ye beka ho asem na obia ebehu esan se mpempi no kra no se bibi ye obi honam a eho no a ebi oso ade we twitwi so onu se ode beko ayaresa bia no na eche se bia na akwakoje nsem kra ana se edu emre bia ye nhye dem po hu ade kra ehya ase a eba beye senia aba beye no inti na hu hia se ebeka ho asem na honam no nso de hu se efi ewo ba bia efri wuti so kwesi una ase ni nyina ye skin no bia inti na de ebetumi aka saa o skin no nso so de e ade a ehu hia okay inti ene my conditions ni bi e de na koda keto ya wo no kama wa beto ho no mo bibi ebetimi de na ye hu rashes bay ne begu no I was here 2 no more. Okay. For baby toto fin sa no the rashes no e ya na eta adorso but ne nanam no mpese ye ka ho asempa ye diaper rash no okay e ya ne eta gu omoto ho no aha ena omoto ho side ho no de etumi gu baabia bia napkin no be fa nyina ana baabia diaper no ebekan bia ebetumi anya sa rash no bi na impempi e bia akola wanya diarrhea ana se okoti afin bebre no ubehu no na echire no na sa rash no bi akwa ye ho akola obo diaper na napkin na yensesa ne ntem time bia na afotwom yesi ye twen amemu afo ansana ya yi ana ya sesa aha akola sa no betumi anya sa rash no bebre na se ekoye sa no nsuso a ye wo kwan a ye fa so a ye de hwe obehu no na bia na eho no ayekọ na akola no osu o ha o tete na eyesa no a ye wo bibia ye fa no barrier creams wo de beye na sa barrier creams no bibi ti se nkutompo eka ho nkuto wo honom ansa na petroleum jelly bi ensusu betumi di asrasra ho ena ye wo bibia ye fa no zinc oxide cream ni creams ahodo a yebetumi nso ede asrasra ho ne ehia ne se wo besesa ne diaper no entemtem na napkin no untwen e ma ne fotwom ansa na wasesa no aho kire mema ne monitor a so bi wo tumi se e diaper afo amate achu misa ba form kra yempenisa enti no se eyesa na eche se e wo se usesa no temtem afi no edro no we nkutompo na ya ka no betumi di asrasra ho na se echire wadwene so a eno ane se odne beba ya resabia na ya hwa ama but entna ho ema ne nyesa bo akola ne ho ban se be ya onya rash ne bimpo Fasidama Feco spray starch and a kwasiada by this time me sure was started with iron no na me sure say when ya Feco spray starch ni bi eno na odi to near ma hu say enu ma need da ho kama pa adwada de also bi bia ya na ye jeje ni kwa so obeba no atare na pompon no ne ade o first week is ane first day no also dress bi bia ye kama bronyenta de ye nya Feco spray starch ni bi na fa to na enye kama awofo abata mutie me lean mother care gusu ebo nkaye enkra from 0 to 18 years wamuni amenyina yeto bibi ye free ne ti ekoka ne nase
ye wo mu nneɛma no bi ɛwɔ Elin Madake Mr. Kokope bi netobo no ye so wokra na wopɛ no dodo atuo akoton wa no so wo ho saso mosquito coil and in spray and tontom aba your stop now to the stand say wo kunu kra na ba ko hyɛkyire ho wo de wasom to no saa no anya malaria pastor bronya ye mpɛsɛ de malaria bia bewura mu ti waduru a wo hia ɛyɛ saso mosquito coil and in spray wonya bia na wo de kunkum wo mu ama yen kama wo madaroma and ye de Nyinsen ni awo bra wo na anwumre nkomo no ɛfa skin conditions wo nkra ho na just a diaper and as a nappy rash I ham cray doctor ate ho akere yen diaper no for chom and you obechine sesia yo dog yen to so nemo metiefo nhye no nso se ne no ye be be phone lines ne ntem se de yedi kan bo ho da ro no ano ye be se ye kyemo ade nti ye be busa mo nsemfu akakra fa Nyinsen ne awo ho free se ye hyasie de wasua bia e busa ho asem paase a mre no be so ye wa kyede ye de be mamo na me anka se afia nso mepe akunafo enso ya wanya mfia aduosia kunani a woni kunu bia so apa de kitwa bi ache wo mo nti akunafo saa no so onso edu ho no ma onso timi frɛ wo kunani anu amansa so wo yi no so kunani na ma frɛ to fra wo de wide beba e kyerɛ so wanya 60 years nti edu ho a onso ye begye mo number na ebre no so anso abegye wa kyede dog ye nto so enti se wa ma ye hunu nappy rush no adekode potia eno timi ba side eno ya rashes bi so esatimi e ha nkwada eno so ye dia na dia ne de ba okay yenhwe ni aye friend no fungal infections no ana ringworm no unse ringworm no ye wo bia obehu no na atonipa no ehuna mani ebi nso so wo hono mo a ebetumi ato ne tirim ne friend kakarewe no eno nso so wo ho na nia etone honam no de ni na no actually efi na ya na etade ba nti obi a ondi ne hu ni papa ana so obi a ne namfufu anya bi no oni omudi agra ono so ebetumi anya bi especially sa moisture say be a eho ye eho afọ eho onwunu eho no so saa no enkwala no tumi tanya na se akwala no nya saa ne ewo ne hunam ano no ye wo aduru a ye de ebema no a ode be srasra so ode srasra so saa obehu se afei na ekompo a unjai ubeto aso be 1 to 2 weeks bi ekosi se afei de onim se bibia akle kra enya se betumi asan afifi ho eye hunam anim de no na nia eye omutiri no anania fa ne kakarewe ne de eno no ha adwempa eno no anu odin enu nti no enye nia ode be sra so no keke na ye de be ma akola no ye be ma no nia obenom ewo nanum ani ena nia ode be dware ne tinim enso so na saa no obeye na nopa ne anwumre saa eno no de yetumi ma omu saa be 6 weeks kra ansana etuase enye saa enkoyie na afi obehu no na akola no ne ti hu ekuku na esan asan esanse ebia na abeto ho baako obehu no na emienu ana miensa na 5 bi enti no eno no saa no ye be mo adura mo anom ansa na ne odi be dware ne tim no afisa akola bi wo honom nso a na ho odin eni sura ne asojafo ebo ne ho ban no omo ano abrasia ono nso saa no otuminya saa fungal infection CB enti HIV nkola ano ne nkola ebi abibinti na ho odin no aba form no omo tumita anya saa fungal infections ebi ene ya semo ba o de ba nappy rash no nso so a aside diaper na chenso enkran skin ya net say because you see akrabu how to say diaper we no you see enye ne to enkran ye wo mo sa na wo de wa hwe enkran ya de ba na betimi aboa wo mo a nappy rash na enha wo madwene ko basa ya na ha adwen sa akra to wo be yina ye ko che say dun so kra kama obesu sa eno no na wose maamefo papafo mo bo akwala no diaper na napkin na mo ntwen e ma ne mfo chom like enche wone ho sa esanse diaper na nkasa no se chemicals nsusu wo ebe chijun so no na amana enye se eye too much ohun enti no chemicals wo enti no che wa akwala ne ho a force ano eno no na emasa nappy rash no eba na nipa bia honam no nso no ehia mframa enti no eho no a wo de diaper na bo a aye chichire bu a
mframa bia mfa ho no heat no nso so eka ho a eboa emasa nappy rash no ana diaper rash no etumi ba ena afa nso so akwala no du emre bia on shedan hia nso so a enwo se chinchini achi wo de bono aha esan se sa emre a omanya rash ni mpo no ye tu mamifo no fo se omuma mframa mfa ho kakra enti ne se bia ohwe na akwala no se bi okọ tiefin by 3 times a day a onya call one na onim say wakọ na bia na wayi paper ne ho wie ye no wo de inkutonu afa ho na adura ye de be ma se fa wo de fa ho a bia na obegya no ama frama afa ho kakra ansa na wasan ya abọ no yembe so obekọ toilet adwunso agudam ama ho abon wie ya na asa de foforo abon enso no ube balance no se wa ho ana afa enso so sa cloth napkins no eno nso so ye obi wo ho achinchine chi obese okokoto diaper no bi na nso so sa napkins nso so no ye na ye maame mu use no eno nso so eboa enti no se usika nso se obesesa no every time bia obetumi atosa napkin ni se na wasi now dia hata afenso so se woni aduane a wode ma akwala na mana dia ehun hia so do sika nyina ba akoto sa diaper no aba bebo no se wo hu wo napkin ya usi a na wode hye no na sa no sika na wode beto diaper na everywhere bia wo sesa no na wode ato aduane ama nkwala na momo adi ni awofo asodie da yen so nyinsan ni awo na obenya ti obi wo hono ma ne ba rashes agu ne tu waye confuse so wa chine bad sesi doctor kire yen se bibi sa akora gu akora no to ho a wora wo first yi no ko hospital se nuro no wa ba wo de ye ya ne ko so o mentina fie ma akora no to ho pra man ko lead to bibi bia no ano den nyinsan ni awo obewa fa ho afa oba ene first day ana say day one ye be start yen question and answers no na ye abo ye tiefo ya hwefo papa bi e wa kire ne benche ye ya bo wono mo abaso na ene nkomo no efa skin conditions ana say nkwada niema bi ya na ha wo mo e wo won redie mu we ho nkomo nte bi a we no wo adwene bi kire ana wo problem wo ho utime frɛ na no so akire no so ye question and answers as part of ye anniversary no so obeso obisa bi na so we ni ya kyede a ye wo no a eno so akonya no wo ho mema no mo mfrɛ sa wo yire nyom nko a frɛ oba wo so utime frɛ fi sa niema na ye de ma ne de ye awofo no eniema wo ko hospital akwo ya hye ma say be e de amount so enti no umpewe na wo pede sa so na akunafo amonye mfie aduosia de afia me so memamo akyede to ba ukura waidi memamo date no amode beba se de ya munyina mba be hia no abagye akyede no kama ya ma munni bronya no wie saa keke enti ane ai monhye no enso enti oba ti me frɛ be ma etimi efre na say wa fa furo be 6 months ho no wa 6 months nso wo ho kwan say anti producer ne dia e bia beka ho no nti nya se wanyem no nko a bu nso wa tie yen saa no wa wo ama wanya busumi ensia nso wutimi frɛ kyɛdeɛ no yaye no ayi obi abenyamu kwan nyinsan ni awo wutie yen wo Cape 93.3 sanso na OFM wo boase wo hwɛ yen live said o manfo bi ede won dia ba Samuel Mensan hwɛ yen live wo dodo wa Abdul Malik ono so hwɛ yen free tissue krobo 1 na Rita Sean Roxen so achim shedru and wo hwɛ yen free comfort nimo ai ono so hwɛ yen live wo he LBK and radio me who but was in Yamishra won so papa se mon so magia tuma mo hwe yedamase papa and ne enkomo twetwe no fasida Emma feco spray starch Elin mother care and a face so mosquito spray and in a call dog yamra nkwada etipo I was here bon creti and the bro Nibeka says neither here nor there. And shada ni ha ejina awofo na so we na so betumi abo akwala ama na ye kama emfo how bi ambra akwala na ene ahwi ensi kwan se ubebo ni ti na emom ne wo ho ne se maamefo no bi wo honom a omo behwe na ya bon akwala ti din akwala na dwimpo humi a enye yie esan se omo pese eye neat enso so no ne sa no na ye mpe no wo nti wo bo a e wo se ye kama de na nso so na wo sa akwala no
oya comfortable enye nia ebe chichire no esanse obehu no omo bebo ahyase no behu na afi ensuansuan penifo kora ebre na nkwada omo ensuansuan no begu obehu no na afi ni ti no anim no na etwekwa achire tutu na etwekwa achire tutu na etwekwa achire eno ne ebeka ne se ne hairline recede ena se to asokodu emre bia obehu no eti na afi entumi mfu emfa ho no bio enti no ye pes ombetumi abo na emo mo mbo no chinchinin sa ena ne papa mu mpo ebia na omu hia mpo so omo de wig no ebe hihye mbebre ena obehu nkola ni bi wo ho a eti aya bo esi ni ti so ni weight no be chen ono ankasa ni ti esi ni ti so ya samo enti eno no ena ye efutu a ewo ho no enti hwi nsi ho kwan so ombebo omuti na emom omuhu se akola ya akola onjichire na adwini na sa na yemra wenso ya say tomatoes de edi twemako no no de edi jollof no o wa ya say akora tomatoes agu no edi ade tomatoes no infection hunam nani make us infection and just say muawa bi akwa hunam nani ana afi ayete say pomponsuo wo honom nti anu no na ye tomatoes no etasi wo inkol babies no mu nti no totofifi mu hosa no na ye ana etasi esi omu wo mo honam nani nti na betumi agu omu ho nyina ebetumi agu omu tim crampo nyina ane benya chicken pox debi anya chicken pox eno na nya chicken pox nti na no infection germ no ye friend bacterium omo na edeba na say yes anu a e wo say ye hwe akola no na ye ma ne nuro ebia na ebehia say ye be ma na dura obenum wananum ye beka say ebia onfa disinfectant bi ebia ndware no engu nsuom na onfa ndware no na afa nsuso no ye bia be ma ne dura o de be sra no ohun na saa no akose ba ko mienu bia ebia no ohia ne a obenum wananum na nsuso no mebesa amanfo hu se eno no infection ontina afie nka se odi apunsuo ebedware na ma bibia ayeye da bi e wo so odi akola ne ba yaresabia esan se emwawa wa nipa ne ho na mani a etumi kɔ nipa no emogya mu ebetumi nsuso akɔ na adwene ho ebetumi akɔ ne dompe mu infection ade na egu ani keke no se ebetumi akɔ mogya no ho se honam nipadua no se ne etie no ehia moja na moja no nso no ebekọ baabia ohun se moja no enko baabia na dresse saa efa no enka ho bio enti na isanse eye nipadua no fa bi no moja bekọ ho enti se bibi ka honam nani a ebetumi akọ moja nim ama na kofa nyarewa ahodo abre akola no ayo ene na efri na ekro die se bibia ye nkwada no a eni kwan se yetena fie ye fi se me wo mami bia wo ne ba no ketwo no hu se bibia si na fono ho aja omo wo fie nti wampa eho asem amu aye na bibidura ene yakra no ya no operation to aka third one a betimi aye ontimi nkasa mfa ne num se de yeken okasa fa ne ha fi se wie ye no mko team no hono na fono kakra ti na se bibia nkra no a eni kwan se ye tena fie ye ho aduru to se bibia ya na audio hospital doctor na bedi kan a kire ye da se kwa me ka kire nsu ni wo hwe free Copenhagen wo ma me kosa warning pass read my message and don't jump over it afia ntiene ye read kwa me ka kire mi hu ada audio ba yan kan fa che se yan kan bia na na ya boati ni good evening mame me so me show free Italy ye da se akua magi agyeman so show ye free Australia ye da mo se papa se monso mo share yen fasida feco spray starch Eileen mother care saso mosquito coil and in spray wo share live Facebook Adom 106.3 FM na wonso do de ngu ha e bekenkan e de ama wo se de Alice so su edine de abeto ho no anwumre nkomodie no efa enkwada ene niam ahudo bi a ya na egu wo nipadua ni a ebewi akire ya nhwe ne ya ni hu dwuma na fe edane ensem for skin conditions in children midi ye fia mankwa tamaklo na yede dwumadie yi ebra wa Dr. Hilda Boy pediatrician ono free kolebu abanya resabia bribia ye freno a oba na woni ye ebedi enkomo na nwumre nso oboa ye ene yedi enkomo no ntino
yɛbɛhwɛ na fei yɛn college no nso yɛma mo kwan na de yɛde ho nkɔmmɔ biara wɔ ho adwenkyerɛ nso a na wode aba dog sɛ yi a yɛhunu tomatoes ne nua gye ne nom ne adeɛ yi ne nyinaa fa ɛyɛ yɛn skin no anasɛ nkora no yɛ nipadua no ho no wode ɛwo no nkora yɛresabea ha ɛna awɔ nti kɔba sɛ yɛwɔ fie na biribi saa no asie ɛhɔ no adeɛ na yɛmfa nyɛ ansa na bi kura yɛtu ho anamɔ so obi kura wɔ akyire ni akyirikyiri bi a hospital man no a sani etie ne de ne papa mu no ne nyinaa no ɛwɔ sɛ opomɔden na ɔde akɔla no ɛba ayaresabea na yɛhwɛ ma o ɛtɔ bi obi bɛka sɛ ɔkɔ pharmacy na ɔmo ama na duro sɛ nipa a ɔwɔ hɔ no onimadwuma na obetumi aboa pharmacist pa na so onimadwuma na obetumi aboa ɛndie ɛyɛ nipa no ne choice a nanso so ne papa mu ne de ɛwɔ sɛ ɔba ayaresabea na yɛhwɛ no afei nso so ebi mu wɔ hɔ no mu a ɛyɛ ya na ɔmo akakɔpɛ edro no mo de ama akola na ebia na enye saa edro no ena ebetumi saa ade na aya akola no nti no eno so nti na yakọ sei emre bebre wɔ suku a yɛsua saa nneɛma we nyina sɛ ebɛyɛ a yɛbetumi aboa Ghana fo nti no ma ɔmo ma yɛ adesua ne nyɛ kwa Omo fa go so na nsama omo akwankyere no enti Dr. Boy na ato na no mutuo no enu nti omo akosua ho adio nti memfari mensuro bibia ha wa adwene a hospital ben wo kwa was me ben koda no doctor no oye ombɛkyerɛ osisi a na agya yahwɛ nkora no ama wo kama yakwa kwagye nkrato no aba ye bapɛ wo questions wo question bi wo de ne yɛde hu nkomo ya wo de ba sa wo so yo obi a yeah, question and answers are yeah, pedia film ho efa yen first anniversary ho so a eno so na also do de no aba questions na fufulafo wo betwa ne nyina nte yero ho ma bibia mo hu na bra na mom hye no so say Adom High Life Dance Fiesta 2018 baso live and colored kwabna ne keke fosumu twetwia la yanka se yen de na se ampofo jesu de odi ejai keke also be bafa mu a na ene wo na masesa ni ye ampofo je be chimare dada ked mu nyina wo mu tinyame ya Adom 24 December de 8 p.m. sharp ye gina wo ye besa me ye na ye hi meba so de mom aboafo bi ada Roma ye nkwaje won krato no emra ye bape ye bie phone lines no na wo so do adwen kire no ana wo questions aba Jim FM Mira, yes, Odo. Bini hana mimi so asem. Mini. Medro Kingdom Ginseng Power Capsules no. Kingdom Herbal Center for omoto mumpo wo. Hey, anu say there aye new Kingdom Ginseng Power Capsules. Wa improve no pa. Na ahodna ba mu mo. Na emema ye ne anum na wo ye de hu ne. Saka ne no wo mimiri bia. Na minute dodo a edie ansa na ejawa be hamadwen. Na energy say wo miri ya asa munum ho no mo na say the new Kingdom Ginseng Power Capsules you do be ma fa ya paswo na opon kwen tamsi ya gidi ene ya paswo ampa hwe me wura wonim sa handbag no amese kwato ma me jaito fasika no kwato new Kingdom Ginseng Power Capsules na no na uhia e ma de no tremendous capsules what onu bia ma na mi waje tum do ma se asepa wo su de nya na wo pharmacy chemical and herbal shop bia mu atufo be kwa Kingdom Herbal Center nkra beta bia Ghana be bia phone numbers 0302 68 1984 and 0244 80 54 15 and 0244 80 38 99. Bro yo, I'm not to you. Bro yo. Na area kete ni nyom ye. Hey, odai. Na wonte di aba. Auntie MS Lean Mother Care. Say the bro nya nyom. Lean Mother Care. Okay, say me mo ya mafia twa mu di ni bi. Me fi wa ba ni. Emofra ni ama enya asem keto a. Bro nya mofra ntare. Emia, emerima, kala bi a wo pe. Emofra toys ne de set po. Na mofra duan no. Mo ka sa fi mu kwan ba wi akokɔ nam ni mu ano. Wa de mofra duan aba. Sa wo kɔhwɛ mofra duan soro to be ma bro nya ye de ama mofra. Na ko de na wo hwɛ. Wa kofa baby walker. Any toys am mofra di be di agura ma wo mani agibro nya ya. Ye ma no koda de. Wo mu be
diasene. Mo frampa boa mi ko hui. Emia ne merema de. Onza ota ko madake a unhu merema ne ama. Afi de no. Ilin madake. Emo fram merema. Emia ntare. Eye fekeke. Ilin madake afi di ewa ne me. Say dia se wo mani be di bro na amana ya dade a eye Elin mother care. Hwehwe yetiri kwan. Enkra heya. Opposite White Angels. One GC Bank and Edifi. And I say Brass Printers Road. Pima filling station. Ase hono mo a. Na frɛ yɛn 0549 178 137. Eileen Mother Care, Home of pregnant women and babies products. The moment I step in the street, everybody for no one. Look sharp, look sharp. Kwaku de wonye romantic kra. Hwe se de matade sia moamoa wo sime fe ni wachi. Hey, and let me mean romantic. Me de achiro. Yes, romantic bia na yempa. Kwaku ne ye, mama yankwe. Anya woni aba na say program na ye kono ye tade na yato no. Eni ye fenti onko. Be de so peti so, be de start go so. Bra ma prepare se bitumi to atade we. Eso twi so woni aba ye ni. Awon fe. Na wan you Feco spray start. Oyiwa, me ka kire no. Feco spray start. What the tonta de dada so kra no a. Ani to say wine. Masa, I was so look sharp. Feco spray start. Ne kasi enti e ma wo yi so che. Na enkeka ntade mu so. Na ne hwam de. Jai. Feco spray start. Eno na me de to badwuma mu ntade. Ma sorry ntade. Ani atade bia me de bo life. Na hwe. Feco spray start. E mania maxwell cross here dekeke. Any sweetheart e ba no ato me tade nyina ma me. Hwe. Obefa Feco ho ama me adwuma ho. No, look sharp. Another quality product from Samara Company Limited. This advertisement has been vetted and approved by FDA. Mira. Yes, Odo. Bini hana mimi so asem. Mini. Ememme Draw Kingdom Ginseng Power Capsules no. Kingdom Herbal Center for omoto mumpo. Hey, anu se de aye new Kingdom Ginseng Power Capsules. Wa improve no pa. Na award na ba mu mo. Na emema ye ne anum na wo ye de hu ne. Sakane no wo mimiri bia. Na minute dodo a edie ansa na ejawa be hamadwen. Na ene ginseng wo miri hia asa munum hono mo a na say the new Kingdom Ginseng Power Capsules you want. Bema fire ya paswo na opon ko pentam so ye ene e ya paswo aka. Hwe me wura wonim. Sa handbag no amese kwato ma me jaito. Fasika no kwato new Kingdom Ginseng Power Capsules na no na uhia e ma de no tremendous capsules what onu bia ma. Then what get to do ma say pa we so de nya na wo pharmacy chemical and herbal shop bia mu. Atufo be kwa Kingdom Herbal Center nkra beta bia Ghana ba bia. Phone numbers 0302 68 1984 and 0244 80 54 15 and 0244 80 38 99. Bro yo, I'm not to you. Bro yo. Na area kete ni nyom ye. Hey, Odai. Na wonte di aba. Auntie MS Lean Mother Care. Say the bro nya nyom. Eileen Mother Care. Okay, say me mo ya mafia twa mu di ni bi. Me fi wo ba ni. Emofra niama enya asem keto a. Bro nya mofra ntare. Emia, emerima, kala bi a wo pe. Emofra toys ne de search po. Na mofra duan no. Mo ka sa fi mu kwan ba wi akokɔ nam ni mu ano. Wo de mofra duan aba. Sa wo kɔ hye mofra duan soro to be ma bro nya ye de ama mofra. Na ko de na wo hwe. Wakofa baby walker. Any toys am mofra di be di akura ma wo mani agibro nya ya. Ye ma no kuda de. Wo mu be di asene ye. Mofra mpaboa mi ko hui. Emia ne merema de. Onza ota ko madake a unhu merema ne ama. Afi de no. Eileen madake. Emofra merema. Emia ntare. Eye fekeke. Eileen madake afi di ewa ne me. Say dia se wo mani be di bro nya amana ya dade a. Eye Eileen mother care. Hwehwe yetiri kwan. Enkra heya. Opposite White Angels. One GC Bank and Edifi. And I say Brass Printers Road. Pima filling station. Ase hono mo a. Na frɛ yɛn 0549 178 137. Eileen Mother Care, Home of pregnant women and babies products. Jim FM. Yamu adwomu akwaba Nyinsen ni Awoo na wutie no wadom 106.3 FM na watwe abo apa hosemedua san enso ya be phone lines no 0302 216561 0302 216561 and 0302 216562 na wonso wafre ne mom mo amoba for question and answers no quiz no amenka sa 60 seconds into uba na wanso time ho 60 seconds ya kosa so unhunu so awse yento aso sa se be ya
and found who's over to me answer 10 question cry. Eddie, we are near who dear, or Beverly, and Tino, ya be a phone line, so no, at Chumwa. Yeah, share ni mobile before I been here call no dog and koda ya chuo muti and also I want something to say. Okay, relax ani dear, yen nyina enim say ano ohye. Etumi hyehye etina say ebetumi ama hairline no so akọ chi se ne aye ka no. Ebi betumi atutu ni ade. Enti ne papa mu de nkola no anka ye nka say yentwe omuti unse chinwi ni dia sa edin intina ya na manfo pese omde enkuni fam na sa no na aye mrani ade nanso so no enya ade a ye bepese nkola no ye de beye omuti ye betwe omuti se etoda bia unse ehyehye afa chemicals ni ade omuti wi ni nso wanhwe ye betumi atutu ni ade ekro betumi ye niti ase ni ade enti ne papa mu de ubetwe akwa akire kra mindumi nkasa bia onya 12 ana onya 15 ana onya 16 na empeni for kra ye nyanka ye ntwi eti enti no nkola no de ye mpese yedi nku ebefa omutimu echiwi no yedin a ebia odi nsuo kakra fam ye wo detangling lotions ni shampoo a odi ya ema no ye mre kakra odi blow dry kakra eno so boa ema no ye mre kakra ubetumi a handle ewo fie yo dog yada say yenye first caller wa homa no so ore mo ajodo eba Nyinsen ni awoso lo radio no ma ye pa chow Awoo oh Damte, catch a woman no lono. Lono na metemenka o. Lono na sign free and be a patch of papa, power baswa, low radio no my. The patch of wine was your mother over Nyinsen ya waso. That I teach you near some Cassie. That I teach you as a mind Cassie. Would you walk and crat us one on home? That be your mom, that. Oh, dear mom, that I teach you. Yes, I do rules. Yo, why are you ready for question and answers? No, me patrol you. 60 seconds. Oh, me patrol you. Yo, no, yeah, we are dear. Young one now, why are you ready? Me patrol you. Yo, yeah, that's it. First question hepatitis B. You bet to me, mommy bet to me, the Amanebana. Me patrol you. HIV so mami betime dia maneba na obetime dia maneba enti oba fefro na wokọ ayaresta bia honom na hwan na ya no wohwe no no midwife obi owo HIV mami owo HIV obetime awo normal birth me pato obetime awo hospital ben na di kan ya Nyinsen ni awo ekọ hokoye program no me pato ekole Enna oba na yede ni si ho gina ho ma Nyinsen ni awo no ni din de say mpato to abu na ye to aso de a na se wo pese wo ma wo ba edro enu mu a se ye papa bede na wahunu ajida pum dem for na beti a kire ka resource person si bia yede wo ma ba Nyinsen ni awo so mpato ka ho bi resource persons no bo bi din What time ashonkra yada se papa yada se inti wo beti yenka ye wie show na wo beti yenka yada se ofofro nso aba ahoma no eso na ansa na ye beto aso no yenua ba Bruce Arthur so Nyinsen ni awo aboa no papa bra wo fa afro no wa wo afa no ho afa no ba 2 months enie enti nyankopo enhira Nyinsen ni awo team no e wa adwuma so amoye yada se papa sa won so wutie Evelyn na adwuma sunie every day any question ne ba be mu a wo 8 months na I said de bia no anya kata e problem dog be ya no e de ama afua kwabua wo se afia nyankopon hira woni team ne papa since I start Nyinsen ni awo metie mu a na aboa yie papa Spain and owo yeda se na yaw sebin amankom ahimfie eno no so ehwe ye mfrie da se papa enti yenya ofofro enso ewo ahoma no eso na ye no atoa ye question no so ehwo obi anya ma ye dia na dog ubeyi Evelyn ajma dia na no ama yen ne ba 8 months no so otanya kata pa dia
nkola no omutumi enya kata no intem question anka mebisa ne se akola no okọ school ana owofie owo enuanom ana se enuanom nso kọ school a omo betumi de cold na bre no ewofie enti no onya na se yese kwa omo betumi asande bia bre no enti no enya ade a eyehu sa na emom se hano a onfa ne nkwayare sabia na ye nhwe se bia na bibi wo ho a na ye hu yo enti Evelyn na no ye no doctor questions obusa ye nyina se to mu sini ana wo mu bia na ne watumi de no akọ hospital Nyinsen ni awo obewo afa ho afa oba ne any day one a ye busa nsemfo ahodo afa Nyinsen ni awo ho na bia wo so wo bia ye busa wutwa wona wo kro no na daache ye wie pe ye wabasobode a ye pese ye de ema ye tiefo ne yahwefo papa bi ya mo wo akire ne benche ya mo tie yen efree fasida ema feco spray starch Lean mother care saso mosquito coil and any spray wo mo any aboafo ebo ye chidom wo share live on Facebook Adom 1063 FM midi efia mankwa tamakula nwumre die enkoma ye di ye no efa skin conditions in children enkwada ene rashes bi ne nyawa hudo bi a ya na eha won eni pedua no eno eho ensem ena nwumre ye ne Dr. Hilda Boy of Kolebu aban ayaresabia oye pediatrician nkura no ono a ena ehwe wo mo yasan anya ofofro nso ewo ahoma no eso yene no entoa yenkomo twetwe no so yamo adwode wo banyi san ni awo so le so meje wo so yada se udin ni baby afre yemfie me de maxo boedu me ka safi ajungana yo papa why you crowd for your question and answers my crowd pa 60 seconds so don't worry yo nti why you ready ever ready what ya adoma na say I start ready ano no yanko yo ene yankwai se wo pese wo ma wo bedro na hu se dro na ye papa pa no a ede na abeye wo ho wo be ready instructions e wo ho yo yada se yanto so aboafo anasa resource persons ayede ba no bobidi ni entie Dr. Hilda all this year no account akaba ko me yetu no kana me kai say yo Nyinsen ni awo no obayo ba na yede ni gina ho no twaso na ne ba no so ne din de sai twaso yenhra Nyinsen ni awo botai be na si empanifo e wa Adom FM so nti a wode ba ye omo de ba e de aboa enkol Awoo mu ani apomude yo bo sponsors mienu din ni enko Fico Touch Spray ani saso yo na yenhra saso yade yadi spray yadi kum tonton yo na Nyinsen ni awo yade bro wa brebe yadi bre kwasia da 8 o'clock yada se papa panti wo beti yenka by the time I be show no beti yenka yada se papa wonso betimi afro foforo nso ewo ahoma no eso yene no entoa yenkomo twetwe no eso papa mpacha wudi ne baby afre yemfi so me dey Joseph Kete yo low radio no my empa no waso ya yeden low no me pacho well low no but look I'm not PS with them okra any your phone radio no problem low no my okay and why you ready me pacha am I feedback pa me also me see ba be am okra me free okra quite ko fi kra fi ho me be am okra ba be say you ni ebe oh brother free so na bra for why na usima so okay hey we dey mom maso nyedin why ya adwuma ya che ya mu lo no kra fa ko ba bi kra why say the be ya betem nka yie nti ya adamte producer ya hwe na kasa kire o mama ye da se afoforo nso abaso na ye hwe se we dey we dey mu ye papa oba na be ma ye mo adwo do ba Nyinsen ni awo so me pacho me jo so yo na udin ni ba bi afre ye mfi pacho me frefi ka so me dey Antoinette dia Nyameke. Why you ready? Mpacha. Yo. Yes, start here no. Mpacha. Nyinsen ni awo ya sha see first no midwife be na de ne ba ye no. Mpacha to aso. Abof yes time na ye de ni ye Nyinsen ni awo no. Ne ba no wanya aboso me nsai.
Never saw to Yo, na resource persons no Bobby din try apart from the obi boss see and but for be ma winim try. Madam Joy Lamte. Okay. Na Nyinsen ya wo anya sen. 1 year. Yeah, that's it. And to be oba fa fra ebi abosome say 9 months. Yo, say abosome say na abate say akura ni move wo. By 3 to 4 months. Wamoko hospitals na antenatal no a de na ya na check here no. Never come and see me. Yeah, na ya check wamoko antenatal no first no a. Ya check your BP and urine. Mo ya da se papa panti Antoinette nso obeti yenka efri honomo amaye ya da se papa pa. Ofofro nso aba ahoma no so. Ofofro nso aba so obi anya ma so de Nyinsen ni awo ofofro nso aba yento so na afei ye nhunu mepacho mo adwodo ba Nyinsen ni awo so di ni ba bia ofre ye mfi Mepacho me ji so pacho me di Freeman direct because I pay Achama Katamansu. Yo, why ready there papa? Mepacho my ready pack. Yo, any started or time on the 60 seconds. Yo, enti say oba apart from obeda why e na war no star baby em yetimi de war. Yo, na yan hwa say wo akora na hono a wansu a na eyede a kire say. Pachozi. Si ya wo akora na hono a wansu a eno kire say. Wansu an say we free. Na eye pass ya wo akora ya mo nsuo. Pacho dey bi. Se wo ba no ne ho mfa no baby wa wo no ketewa na ne ho mfa no a doctor be na abehunu no wo ba hwehwe no. Medical doctor. Na akra ehiase ya ma no folic acid. Baby. Station be na ye Nyinsen ni awo. Adom FM. Na station sa wo do say na picking Nyinsen ni awo. 3. What time no action enti ya dase obeti yenka biem na fe ye hunu wona edi nkunim ni ade ya dase papa response no emuye papa ya dase Nyinsen ni awo obewo afa wo ho afa wo ba eno ehu dwumadie na ye de ebramo no nti yenhwe ayo dog yento aso na ansa na eja yebenya ye call foforo no ayi de no wayi ano de ama no hu de 8 months na akora no enya kata no nti afutuo be na wo de be ma efa skin conditions no hu nsensem ye wo ba ko bi nso a friend scabies eno no ya nka wa se minim se no na ye nkrosa na afi a chere bi so na ye twi ba nkrosa na nkrosa gu omo scabies no hu etimi ye omo honam nani na omo fingers no omo nsantem no be hu se se kuro bi aba ho no ase abo apo kakaka na ekeka omo ayo ena eno no sa no ebia na obehu se efie ho na nso nkrofo bi wo ho a omo nso ebi agu omo sa na eno no ni treatment no ye be ma na edro na odi asra otsra obeja wa ne ho sa na afi 24 hours na wadware be na watwe ba ho nso so no obesan ye edi edro no asan ya yesa na e was say okipi e ho no clean I was so keep it a honor clean. You don't factor me. Yan feel last caller. Now fe yan wrap it up na Carly Judian so aya crado. Me patro me mo adwo do ba Nyinsen ni awo so. Me da se udin no ni baby afre yan fi. Me de Betty na me de Frasama. Becky dia. Bettina. Yo. Nti Bettina you ready for your questions? Me hwe of vim audio frame no crowd me say why you ready pa. Nti 60 seconds. What say you know bell na say you kwa no. Yo, nti why you ready yanko? Bettina, oba nyem one last month no ehunnya so ne do fuhia. Na ya wo nkra na ya wo mo first no nja hye ben ye de ma wo mo no. Vitamin A. Yo, so ba enya no ho nya doctor ben wo so ohunu no. Baby, doctor was baby. Yo, enkura no ye wo mo foforo no a vaccination ben ye de ma wo mo no. Ye mo
vitamin K. Ya wo mo foforo na mo fe se duro na ye de wo mo na ye de a. Yo, better than one who said Obanadrona, your day man on a year and 1 year drones on your dear man. Never saw over here. I don't know what all we do your sponsors are no, ya Bobby Dean that, but I am where any be near Nutrayan. The battle, what time no Sunti Bettina, or Betty and Cat, Yadas, Papa. Ya frefo mu ye super mo ya dia papa mo nko so antie Nyinsen ya wo na wo be wo afa wo ho afa wo be no ni slogan no one day wo hansa be pie mu e bisa aza Nyinsen ya wo be ka de enti no apoba ko na masade ama wo no media fia ma nkwa tamaklo ye ne Dr. Hilda Boy pediatrician and now we free kolebu abaya resabia baye and I any be di nkomo fa skin conditions in children who fasidama fecal spray starch Elaine mother care saso mosquito coil and in spray woman boy ya chidom na yetume de Nyinsen any award dwumadie ebre wo dog ebre no aso o last submission and our some twato de ma wofo any abatan in kolano omo hia yem pa se bibi eye ne hunamani na se woni ma de kra men kotototo nyoma enfan strastra so bomodina na faniko ayaresabia na a doctor for entumi enhwe na nia omuhia se omode beye so no na omuachro na wakwako pe ede ahwe akola no afi ena me ma shout out and I kind of day me managers back Jennifer Sian, she's in town me sister pa me chiano ansana Pediatric Society of Ghana for nyina so mechia omo ma abna do amampa mo yamshia chia why dear papa Dr. Hilda Boy and enre yaten nkan yeda yetiefo ya hwefo awachi ne benche ya se won etie yen e wo Cape 93.3 FM ka affiliate no ho sanso na OFM e wo boase yeda o mase papa so won so afadwumadie yi ya wo to petia ma obi e hwe Cindy Amiyu Adi wasinyame enhira Nyinsen ni awo waya de pa since I most start ye bibia kwaso kama na wawo 10 days na go nyame nhira Cindy nyame nhira nsoro ma nkwan ne ahoden woni baby ni nyina na fatete wo kama nti we question ya de ma ye unze na fofofofo Dr. Bonity go timu say ya gumu kra de ma ye pese ye chemu ade but on say ade bia no de mo fofofo mo nka ye kra ye also break akra nsana wanya ho ade production crew no Dr. Shine Aqua Sanso na Damte Tobia ene mabna duho amankwa Dr. Hilda Boy so boy mpa na Mrs. Efia Sewa Major no so eboa ye papa Facebook live fasida no emma na say anase nana bedide ono ne no de etu mu no na me hwa ni mo senka production no ebe ma ye ene wamu a wantimi edi emu enkunim nti se yenya ene enkunimdifo no a next week nso yebesan ya yebiem na afe yehunu enkunimdifo no afe next week no ne yehunu enkunimdifo ni nyina ne yakon mabom na afe yamamu day a nyame yadom amobeba na emomia nso mese me ma ekunafo ade me che ekunafo nso ade nti okunani bi a wutie ye nsa brei ya wonya mfie aduosia ye hyan so wo so de wo ID o card no ebeba nyame yadom next week ne ya kire day a wo mo ebebo o mabaso ne baro na musuma ka ho bi no aba fi se muni ho a ye ni ho kunayo ya na mukru muni ho na mani etutu agum nsam ti afia no hia se no anka de wukunu be ya ma wo no yenso yenye kakre na yemfa emwa nti akunafo nso na amutie ye sabredie nso ye ready efama ye enti ene no yem callers no nipa say 8 nipa 5 na frey nti winners no eye hwan Hannah Maxwell Antoinette Freeman enipa mi ensen nti ene yan winners no ye Maxwell when ye dia boada na se dia Antoinette and Freeman enti muni mo ho Maxwell Antoinette Freeman na mun nya mo adwene se nya me ya adoma next week ye be announce day wo se mo ba na mo beje mo achede no ye da mo ase papa okay. Enti me pacha winners Maxwell ne Antoinette ne Freeman. Mon friend number way 0262541501. 0262541501.
501 ofre producers na omodo wo ebekasa yedam ase obi a ofre bia wa ya de nyankopon hyramo medi afia amankwa tamaklo crew ne yedam ase samaboa ma bibia ye kama Catholic gidie ne dwumedia yede to aso ochena 9:30 wo nkwahia so ye ba Moses abofra na amoboa ye na yekoye no operation ye de ne ba na ya bedi hu komo question bebre na mpese mu hu no ochena nwumre no nkono 9:30 pm ye be hia wo nkwahia so Catholic gidie ne dwumedia yede to aso Sasso come